Hallelujah. Yendofo pa yeda wase ene nso ne yedi ne yie. Ewade wa hye ho ne onyame bedum pempen so etese we yabrabo mo yesi yeda wase. Papa ene nso so wo ma ya ba wo na asese wo behu ye mobo na wakasa kire yen na waboa yen ma yetimi agina ye nan so yeda wase. Wo Yesu Kristo udimo ya bompa ye nyame onkronkron se fa wa kwan ene nso kyerɛkyerɛ ye ne yente wase. Na wie ye no yɛde okɛseɛ no mani ya ma wo ɛwɔ Jesus Christ din mu ne yɛbɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ ɛnnɛ nso mema wakɔ abade ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so megye de sɛ wo ho yɛ wɔ Awurade mu na woka me ho ɛnnɛ yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm afi Atemboafoɔ nwoma no ti nson baako kɔsi 12 na deɛ na ɛka ɛkasa fa Gideon ɛbra odi Midian so Nkonim no na Gideon onyankopɔn hyɛ no sɛ ɔne Midian nkɔnkɔkɔ na adɔfo nom ɔfa esogyafoɔ bebree ɛde ka ne ho na ɔno ankasa ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade ma ɔka kyerɛ wɔn sɛ wogye di sɛ enye tesa wontimi enkɔkɔ no de a ukuma etu na wo ho popo a mesrɛw sɛ ene san kɔ fie adɔfo nom saa bre no na sogyafo wafɔ mo ɛyɛ mpim eduasa mienu yɛbɛka sɛ 32,000 na ɔka saa no ampa omumu eduonu mienu mpim eduonu mienu san mo akyi nti 32,000 no 22,000 and some which kɔ fie and I ka 10,000 mpim du so ɔmo na ɔmo bɛka ɔkono na ɛno no Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ daabi mpim du no kora ɔmo dɔɔso dodo na mmom mepɛ sɛ mema wo kɔ nsuo ho sɛdeɛ wode sogyafoɔ no nyinaa kɔ so ɔmo nkɔnkɔ no mu nsuo ebisɛ mepɛ sɛ mekyɛ ɔmo mu mmienu nti ɔde ɔmo kɔɔyɛ na ɔmo enum nsuo no ebi de ɔmo ano butubutu nsuo no mu enum no ɛwɔ nsuo no mu na ebi nso so ɛsa nsuo no wɔ ɔmo nsam ɛna ɔmo de ɔmo tɛkyerɛma enum yɛtafre te sɛ deɛ sɛbe kraman enum nsuo na ɛno no Nyankopɔn ka kyerɛ Gideon sɛ ɔmo de ɔmo nim butu nsuo no mu no na kyɛ sɛ sɔtamfo ba a obetumi abetu ahyɛ ɔmo so na mmom ne ɔsa wɔ ne nsam na ɔde ne tɛkyerɛma ɛnum sɛ dia kraman nom nsuo no deɛ ne kyɛ sɛ ɔno deɛ n'ani da hɔ nti ɔno na metimi ɛde afa ne so de mu akɔ ako san sɛ mo dɔɔso bebree a madwun bɛyɛ mo sɛ ɛyɛ mo ana modi nkonim ama mo ho nanso mesome pɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ ɛko no ɛyɛ me asafo Awurade meko ɛno nti ɔmo kɔ ɛko yi ɛkɔ ne Midiafoɔ yi ekokonye odofo no omudi omuso nkonim eno na mepɛ sɛ metwe adwingyina so ɛna no pɛ yi sɛ anase na due yi sɛ ye Nyankopɔn na yɛsom no ɔno na ɔkoma yɛn ɔno na ɔka yɛn nsɛm ma yɛn ɔno na odi ma yɛn ɔse ne nneɛma ne hunu dɔɔso nanso nyame yi ne firi ne nyinaa mu enti sɛ wo yɛ ogyidini na wo fa ma ne hunu mu a ɛmpa ba tintim wɔ Awurade mu ni nyinaa ka dwumadie no ho sɛ wo behu sɛ wo obi asese wo dan no wo sufrɛ no me nso mehu sɛ me wo nyame bi asese me sufrɛ no sɛ de bɛya ye ho ye wure emfi ye ho na de nyina ye ni bɛba ye ho so sɛ ɛnyɛ ya na ye hwɛ ye ho so na ya asafo Awurade na ɛhwɛ ye nso ɛno nti ɔdɔfoɔ fa wo ha wo ne wo dadwe nyina to no so wani agye nso no pɛ sɛ wo nyini wɔ Awurade mu aka kyɛ Awurade ka kyɛ Awurade sɛ Awurade bɛpɛ sɛ me nyini wɔ wo mu sɛ de bɛya me nso metumi ako edi nkonim na metumi agye afoforo nso ɛde ama wo esan sɛ sogyafoɔ yi egyina mu ma Israel man nyinaa na mu di nkonim yɛn nso so Onyankopɔn afran sɛ yɛn gyina mu ɛma wiase nyinaa na ɔmo mehu Awurade yɛmmɔ mpa ɔmo so behu Awurade ɔmo nso a afei na ɔmo hu Awurade nso yɛn yɛabrabɔ ɛnyɛ nhwɛso pamfam ma ɔmo na yɛnyɛ nkrɔfo a yɛgyina nyame asɛm so bɔ mpaeɛ na yɛn mpaebɔ mu no Onyankopɔn tie na ne kɛseyɛ nso so adaedi Onyankopɔn dom boa yɛn
na yɛngya ɔko no nyinaa mu ɛma Awurade. Ɔko no yɛntumi nko. Onyankopɔn na ɛbɛko ama yɛn. Yɛhia ya ne sɛ yɛbɛyɛ setie ama Awurade na yɛanante wɔ kronkron mu. Na Awurade nam n'adom so ɔno nso ayɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne. Ɛno nti anɔpa yi nea mɛka nyinaa ne sɛ ma Onyame asɛm ndi w'anim na ma Nyame asɛm mboa wɔ Yesu din mu. Bye bye.